na ugiso shane yedemo ekora nanamu nsemu a wahina wo chirepon nyimaye eno ewo yeji wo pro east mensinimo wo bono east mantam nimo nananso de eto ehemfo ne na chitafo animosre se ntiasie bi enye dwuma ntokwa bi sinum ne ade enye sekantwe ne tuo na yede esiesie nemom bebi e wo se mokọ na mpanifo ade yie tuo no wonhwe nkonesa ne tichu ene court sa wonti bibia ase ne nyesa wo twese kan na tuo asiso nemom court wo ho a emra ye adwuma oni Adom Kasee edin komoyi ohina wo chirepo ayimaye ye no eyekuru baako a ewo yeji wo pro east mensin emu wo bono east mantam no emu de futu ema kromafo ne nyina se entokwa basabasayo ene se obetoto won ho etu anaso de se kan besisi won ho so no eye ade baako bi a entumi mbo ema wonka won saase ho masotwe ne ho nsem na se mom no won saase opese otumi eka ho nsem de a momomodin ase wode wonani ebekire asemde bia abrana na twumasi ankro toso enwotwen ene Adom Kasee edin komo no sei ena okan Wunim obibia ompe sumdwe ena odi basa solve no problem na se wiye bemba na se waniji basa ho a wodi ese ntuntum tena wo hwe waso a boso na se ntuntum tena wo hwe waso na se wontimi mboso dia ende manfa basa solve problem enti mi catch obibia ensikan ajan etio ene dia ka won me maso yanti bibia ti a yemfa nkokot ewo mu se eho asam so ye different sika se ye wom but ukọ ho a ajan asam ni ho eno achi na twumasi ankroto so mbotwen efa konya ne so eda omanhene ye wo ye traditional area pimampem ya okabalisi otoso ennom ase so atumede nkyerɛkyerɛ aba se adehye wo honom no empeko tekyerɛ kwan sine se wo mo ebekontokwa a eno betumi age won kwan afiri won nsem bia asonti se ye wasidadi ma obi bia nipa esese ye di asidama no eye otumfo Yakobon asida etoso mienu eye nana yeji edia asida etoso miensa eye asofo asida etoso enan